chiremo arefo same se mohwa edom a ewo ye nana Otuo Siriboe otosumienu na himfia ha na enye dom keto akra emma emu akrinchira mwam bobia sede ahinsie amamre ne amane tie no sede akusabe kroto eye tuntum na yedeko eno ntie manyo nwanwa se ene ahimfia no no tuntum no na edi ehim saa na asante amamre ne amane no etie enti sa wohwa wonma baba betena se dada ye twen se dwumadi na nkasa no ebe koso yenya nte se nkrobe sembienu na eneye ye bana ya baba besimu ehene eno eno ewo dwaben ha na afi konongo eno so ehye dwaben ase wonmu nyina adampanya enei wonmo eba na ya baba besi emu ehene ewo hono arefo yedi kaka chemo dada se yebepie mu ewo dwaben wa santemantema ye na Otuo Siriboe otosumienu na sase so na enne na nanoma busumfo yi poma kwemu ama me no kase konongo akonwe da obese mfinhie aduasa eni no adehye abusua na nya odehye konkron a wobefa amamre ne amane kwanso na fe waso afne mo swaye na oba badi ade ne mprempren no enkra yensa aka ne se owura Dr. Albert Awuah ono ena seseye abusua no ayi no se womra na omeye amamre ne amane sefata na omiswaye saa medie yebeka se wabetena apatem a enche no no yede ne beko ye na Otuo Siriboe ena afi na akosue echama womi dwabe manhene ni dwabe manhema enim na wakoye amamre ne amane sefata owre yenkane no na Metropolitan Engineer Accra Metropolitan Assembly saa enso na project coordinator World Bank initiated Urban 5 project here, Tamale managing consultant and urban development consortium. Just say ni team Bob Biuye na onim de ewo amemu ene ne nchechire ene ne nkan komu. Enti ene Nyansapo ye de to monima na say baba Appiah ene owura na nya baba betena patem said ya asante amamre ne amane etie no no. Ebre so a ye de ne beko ne yakwa koyi na che na samre die ye nkoso ne mfie ne kutwa se hwienu santemu no eni echi wone ne dom ena baba betena apatem a enche ye betonsa na yede afre no da se asante amamre ne amane mu sabe wo hene beso aya mfiti prekope na onko bebia wo kusua na se wo henkase wo kusua che no ne mo motena bebia friend se apatem ti ebeka se sei no yewura Dr. Albert Awuah ote apatem nyame ya adom no so awia ne nkonwadin no se de ebre makwan e ma yentimi mfa ntodwa utwai ewia na abosomfo yi pomakwam na abrewa yi pomakwam wia yede nkonwadin no so ebeto ase na yede amamo hu abra se de woni na busua ne dom ete apatemu na onya enko yewura Otuo Siriboe nanim no eno ena se yetwa ho mfonyina yede ekyerem na ha eda so Nyansapo kasa mfonyine so yesane ne badwemba nti madwemba kwa so ene yaba amamre ne amane ebetwa agu ano ebiara yede bebam tikoso na edi yachi arefo same se wohwa empanyimfo a wonmo ba ya wonmo beta ne chibi na wonmo ba wonmo betia yewura Dr. Albert Awuah ene ne empanyimfo a wonmo eti edwam no sa pepepe wonmo aba betia no da so a eti apatem ekopem se ebrebekubakwa mu na afiyi chiame amakwan ne aba befa no ede ne akọ ne nana Otuo Siriboe ene ne manhema wonmo enim arefo se wohwe samre ya yenuanom prempe college kumase wonmo so de omonmu nyam ababeta adwumadi ne dina ne ntia yenya echirema na jese Dr. Albert Awuah owura ene bibia kwa wie ya obeba abaye Konongohene eho ena okoje ne ntete suku kunni ba ko a ewa asante mantem wonmo no wonmo so de omonmu nyam akyerkyerefo ne asuafo ne bia womo de eba na yewura Albert Awuah womo de ababeta ne chinti se munhu se wonmo so aba ha bia na ese na se kyerɛ eno no sha se de ebra no anya awie du ora santana atwa ebe ya na kyese ye na Otuo Siriboe a wotosumienu dwaben manhene na Council of State ye wono ena osa eye wo mudwomtani ebra so se woba na woba frisumpie no na wakota se na fe amamre ne amane a ewo se ene edadie na womo woso mu so afrembo no mu so ye no sabia kronto na amamre nyina eto adeja sa wo hye ya wo se obi aso entakrache ebeka sa wono ne ntakrahene awo ye na Otuo Siriboe na himfie dwaben ahimfie ena ye kaye etene ensaye mu na no ana yeguso aye koye sabe yeka ye na Otuo Siriboe otosumienu a wonye ni paketo asa ewo asante emantem hanmo a na didie no emuso na emudo na ekọ animu yie pa
abakwasam ekyirem a sɛ wuyi ɔfe so a wɔno ɛna asantemantam nyinaa no wɔwɔ nsase paa na mampɔn ɛne yɛwura dwaben nana otuo Siriboe wɔnom ɛna ɛba na ɛsɛ wɔnyɛ nipa ketewa ɛwɔ asantemantam ano afei abedwokuo a wɔnom tu mampanyini ɛfo Council of State wɔnom abedwokuo no wɔno ɛna wɔsa ɛyɛ dwomtenani ɛwɔ hɔnom a wɔhyɛ aseɛ edi Council of State dibrɛ no akyɛ yie paa ɛnyɛ ɛnɛ asɛm a wasom ɔman no ɛde bɛsi saa mmerɛ yie saa owura yi ɛho asɛm na yɛka yi saa ɔhen kɛseɛ yi ho asɛm ɛna yɛka yi ɛberɛ so sɛ ɛwɔ sɛ wɔba na afei yie wɔba na wɔbɛtena sɛ owura simpie no ɛna ɛwɔ hɔ no a n'abrɛ mpɔn n'adehyɛ ɛne n'ahemfo n'akyeame a wɔka wɔn wɔ no wɔn nyinaa ɛreba na afei yie wɔn aba bɛtena sɛ sɛ ɔhwɛ deɛ ekura ɛso obranteɛ yi aboa nwoma yi a ɛno na yɛwura wɔtena se a sɛdeɛ korɔntɔ wɔde nan ɛde esisi so ɛne adeɛ ɛwɔ hɔ nom afei hwɛ kyerɛ na ɛdi ahima ɛba na yɛwura ɛna ɔhyɛ mu na wɔba no ɛnɛ ne kyɛ a ebutu de ti na ayɛ sɛ sika akɔ ɛna tuntum ɛbobɔ mu a afei yɛho sɛ ne nsa adeɛ ɛda ne nsa no ɛyɛ ahosuo no yɛ bibire ɛna afei yɛho ɛntotoyɛ ɛnso ɛka ho ne ntoma efira no sabi ebuodu a kyɛ sɛ ɛyɛ mpanyin ntoma ɛnya asɛm ketewa wɔ bɛmɛ yie paa nana Otuo Siriboe bɛma ɛto atene simpie no so a na wɔforo na wakɔ akɔtena aseɛ no simpie no so a na wɔforo no saa hwɛ ɛmɛn na egyina mensa nifa so no nso a ɛno no samre deɛ yɛ na Otuo Siriboe wɔnya ababa bɛgye n'akonnwa nana Otuo Siriboe ɔtɔ so mmienu dwaben manhene wɔnya ababa bɛgye n'akonnwa sɛdeɛ meka yɛde kyerɛ mu no aboa nwoma na meka ho asɛm no ɛno ɛna ɛda ɛfam a yɛde adeɛ bi asi so a ne nan esisi so ɛwɔ hɔ no baabi a wɔte ne yɛka nsɛ simpie so wokɔ ɔbaabia na sɛ obi ahemfie yɛyɛ bibi saa edi ɛno no simpie so ɛhɔ ɛna waba aba bɛtena ɛne dwumadie no ɛba na aba bɛkɔ so wɔ hɔ no yɛho ɔno ankasa ne kyeame nana Appiah gyen dankawo so ɛwɔ hanom a wɔn ɛbɛhwɛ ama nnɛ nsuayɛ no atumi akɔ dwodwo na nneɛma atɔ yi kɔsoa na fa wɔni edi akyire na nyansapɔ deɛ ɛbɛkɔ so ha bia no yɛbɛmɔ mo ho sɛ wohwɛ a na kyɛ sɛ yɛ nana akɔsoa kyama wɔtɔ so mmiɛnsa dwaben manhema wɔno ɛna saa mmiri wɔno nso ɛne ne dɔm wɔn mu ɛba edwam mu a wɔn mu ɛbɛkɔ na wɔn akɔkyea yɛ nana Otuo Siriboe a wɔtɔ so mmienu nti sɛ ɔrɛ santen a ato mmaa fɛfɛfoɔ mmaa mpanyinfoɔ paa nanso no kwasɛm ni wedeɛ kɔn abasa a wɔn mu ate asi fam yi a na sɛ wɔn mu edi nana akɔsoa kyama anim ama wɔn mu akɔkyea dwaben manhene na yɛ sɛ ne manhene ɛna wɔkɔ na wakɔkyea no ɛwɔ hɔ nom sɛdeɛ edi kaa kyerɛ mu no sɛ yɛka dwaben akonnwa na ɔyɔkɔ adehyɛ abusua no mu ɛna kyɛ sɛ wɔn mu nso efiri a na nka amammerɛ ne amanneɛ mu no sɛdeɛ korɔtɔ otumfoɔ abusua panyin brako pɛ na nka ɔno na yɛ kumase hene nanso ɛkwan a ɛbɛwa na ebi a asɛm bɛba na ɛnkɔba obɛduru ntɛm nti ɛna otu na panima ɛma wɔno ekosi na nan mu hɔ nom eti amammerɛ ne abakwasɛm no yɛ no ɛho nsɛm kakra na yɛde ato ɔno no nana akɔsoa ɛkyama a wɔtɔ so mmiɛnsa ɔba panyini wɔno ɛna samiri wɔde n'ani akyerɛ mu a wɔkɔ baabi a simpie no ɛwɔ na afei wakɔkyea ne manhene ɛwɔ hɔ nom no aha yɛ nyansapɔ wode ya na wode asɛm kɔ so na fa wani edi akyire ɛnɛ deɛ bɛsi wɔ ha biara no mpanyinsɛm atetesɛm amammerɛ ne abakwasɛm yɛbɛhwie ne nyinaa ne yɛde agu hɔ ɛde amam kɔpem sɛ nsuayɛ no ɛbɛbɛ awie deɛ ɛne yɛn ɛnworo emom ɔba panyin na samre wɔforo simpie no wɔna wɔforo simpie no akakoma bi na nana akɔsoa kyama ɔtɔ so mmiɛnsa wɔduru ne manhene anim wɔduru hɔ awie a kyɛ sɛ na wagye n'akonnwa ɔne na di nkitaho wakyea no na yɛ sɛ amammerɛ kwan so no sesɛ deɛ nananom ayi mpoma kwan mu ɛne nti dwumadie no yɛgye di sɛ ɛnkyɛ koraa sɛ nti ɛwɔ ha no ɛno nso ɛbɛba so ɛwɔ hɔ no
Abusibia kumproj champ from Abusibia kumproj champ from Nyansapo Tv from Podem Fawisi. Nyansapo Tv from Podem Fawisi. Obrente kusipapun. Obrente kusipapun. Yentre Nyansapo champ from. Yentre Nyansapo champ from. Bobia kasi abri ponibo suntum. Bobia kasi abri ponibo suntum. Obena die trasun. Bobia na die trasun. Why from Podem Fawum? Why from Podem Fawum? Wababna di 40 merchant 40 jagmadun. Wababna di 40 merchant 40 jagmadun. Wafosu man wabonyum. Wafosu bi man wabonyum. Wabakan toba frabutun. Wabakwan toba frabutun. Wachi kwachano kwasi from pun. Wachi kwachano kwasi from pun. Abradu wachi frabuti. Wodo dobe sakawutun. Abradu wachi frabuti. Wodo dobe sakawutun. Abradu penisia ni nebra. Yefe falise. No sokot pecha pun from. Abradu penisia ni nebra. Yefe falise no sokot pecha pun from. Otuo skasana majekum. Otuo skasana majekum. Mosaju fe from Podem Fawum. Mosaju fe from Podem Fawum. Mosaju fe nebias. Mosaju fe nebias. O present nebie trasun. O present nebie trasun. O kubeja tfama jenevie. Junabias yaw. Ejumna chilebera. Deɛ wohwɛ deɛ twegu sisi ana deɛ friend sɛ kwadwom a yɛde bɔ abudin ne nsɛm a ɛkeka ho ɛde ɛkyerɛ wɔ hen ne twegu yie ewie na mu sɛ ntakra no nso ɛyɛ mmɛn no nso ɛhyɛ yie owie no afei ɛna kontini ankɔm adehye akyeame no nso abie kwan mu sɛ wɔn nso nkɔ na afei wɔn nkɔ nkɔnkɔkyea ɔmanhene ene ɔmanhema nti ɛno na sisi mo ho sɛ ɛkɔ so wa mpanyimfo ɛbɔ mu ase ɛwɔ simpie no ɛnimpɛ ɛde anidi ɛde ɛma yɛnana Otuo Siriboe ɛne nana akosua ɛkyama ɔtɔso miɛnsa mam ɛyɛ dwaben manhene ɛne ne manhema ɛnim Daasebre etimi ede ato Daasebre Otuo Siriboe n'anim ama wabie kwan sɛ yɛmra na yɛmfa Dr. Awuah emrana afi amamre ni amane esefata na Konongohene de hyabusua wo mde baaye no won meye na ekwa mu na wona afi die akonwa no yemfa ema no krante so hwa apata kese na sa apata se a wote na afi ene yebefa no na ni nakọ nana Otuo Siriboe a wotoso mi no dwado mahe nanim afi ena wo ya ahoboa na afi edom edi nanim na wode nakọ ebre so se ya se de mu no amamre no no ontumi tutu ne ntoma no nguso emfa enkonko gina ohenkase anim ne mu obekwa ha na odi abunu musa abeto ne nufu no so saa pepepe na amamre ne amane ne tie emo ene hu se doctor empempe wo ye ne sisia no ansa na owia edom no edinanim adinachi na afei no ye de nakọ yewura Otuo Siriboe nanim na afei wakọ akwa kusai kra ede ache nananom aha eri Nyansapo yesane ne badwemba yeguso a yakachem se yabepiem ewodwabe asante mantam haya ena na Otuo Siriboe asase so eho ene gina yi sese no kononfo abosomfo yipoma konfinsha bese duasa a konane eda ho no afedo man no de hia osefata ese otena akonwa no so a won be ya mamre ama oswaye na ode ache nananom nana akosue echama a oye dwabe manhema otoso miensa na Otuo Siriboe dwabe manhema otoso mienu na afei waso afiri mu swaye a ekwan ebremu ama otumi akwa akodi ntwuma tisa me de yedene ebeko yedene kwa no ekwan mu abie doctor ena yedene ekono no ekwan mu abie doctor ena yedene ekono no sa pepepe
sa pepepe doctor ena ebre asona yedene ekono doctor ena ohwa within finfin medical catchem no ne ntoma no ena ode abebo ne nufo so akyekyere ne kama sade amambo ne amane etie no afei na wo kwa kosoaye nti ahombrase mu a na ode ekon kakra aba ahema adehye busua no a wo mudi n'achi a wo mode ne eba no eno pepepe ena wo mo kan ho a wo mode no ebe nyane nti se yewra Dr. Abedimsa asuna ebusua nti adese a wono mo asuna ebusua mo kono no enu mo ena ofiri a wo se obi eti asuna ebusua mo pe ena ofira wo de no eba eti ena de ese asuna ebusua wo mo kono no wo ma tedenne asuna ebusua wo mo kono no wo mo atedenne Dr. Awuah wana wo tata ya wo mo edina abano no yes ebrema so e wo se oyi mpaboa enye ono nko a wo mo mudi na chinyina sana amamra ne amane etie no o chacha wa ubeyi na wo de nan e de tietia so na wa ye ne pepepe amane ma konkan misre kwan se mi fa odich branch na ofi kwa no aba adama me de na di dom ha dise yo Daasebre crunchy papa no ase man Yura and then another man said, yeah, the Shibrantia, Ujina Hay, a friend of Dr. Awuah Jr. Now, that Roman, they may any Ebenezer out of Konongohene, and the papa, and so any opening Awuah out of Kuku, I beg Yassin. What that Roman. Penny on the 6th October 1957. Appiah Ghana enya famudi and I also two name wedia or Kikako 65 years. Adaroma, which time I to you and say Oko we in the elementary school or 12 school so ever Prempe College. Or any O-level, any A-level, you know, our practical college from 1969 to 1976. That Roman, I'm announced by Otuo and Oko, yeah, BSc, Bachelor of Science in Municipal Engineering. Aside to us, Master of Science in Architecture. In our year 1979, 1985. BSc BMS Nina Oyeno Kharkiv Institute of Municipal Engineers. Ada Roman. Assign a postgraduate certificate in city planning. City Bureau, Tokyo, Japan. If you want to announce why assign a postgraduate certificate in development control under the auspices of Federation of Canadian Municipalities, Castle FN FCM, Cry FN St. John's, Canada. So in 1994. Now, what I didn't see a friend doctor, no, and just say, Abia or Sandy Appiah, a book doctor to acquire the PhD in transport engineering. Kharkiv National Automobile and Highway University. So I know the year 2007 and we 2016. That Roman, Dr. Awuah Jr. I am human being. The decline 1986 to 1988 or Accra City Council. Na that time no assistant engineer I assign a assistant architect odi ma be that time na wadaro masamra na oye assistant engineer / architect Accra City Council. Wadaro ma anso ma ye promotu no e ma be deputy city engineer I just say engineers are now Accra City Council in Ona na Oye Penino Abedimsa. And also, grass I had the brand
every 1989 ekopem 1990. Adaro mesa na ne modern boss so ani na Local Government Act by Dani City Councils, Edibeye, Metropolitan, Municipal, any district assemblies. No. Accra, no, Accra City Council, Accra, Ebenezer, Accra Metropolitan Assembly. And the Juma soon, any modern bo, any to Macha or the humanity, a promotuno, a Manibe Metropolitan Engineer. As engineer say, what credit in Ano. Onuna Edaomano, Accra Metropolitan Assembly. Now, the brewing so if 1991, Ecopem 1996. That Roman, if 1996, Ecopem 2002. Ministry of Local Government and Rural Development, any World Bank, Ekaboom, project soon be an urban environmental sanitation project. Now, it's time you made the Accra, Accra Metropolitan Assembly, so into no project coordinator. Say Uncle Boa, na temali, crew no, sanitation environment, when you're many non-professional. Now, always a BBI, if 2002, ABC and I were managing consultant, and a year consultant could in house on a dorm one. Oh, it could be a friend of Urban Development Consortium. Now, but our Roma, you are charming. Here, the Shibranti is signed the modern bounty. PBB professional associations, we are self and the modern bounty oka, Ibrahim, Buboka Krebi, a year or a member, American Society of Civil Engineers, Osai a member, American Transportation and Development Institute, Osai a member, American Construction Institute, Osai a member, Ghana Institute of Architects. Adaroma, assign a member, Ghana Institute of Management. Na Nima be brawai, why Nima be brave, any achievement be brave, na person, but Conese, city engineer, Accra Metropolitan Assembly. No, Onuna, a two assembly nefo, said the Ombeche, a year Accra, improve for fry back, say, a group baby say, was here, a teacher for fry on a church. Say, it was here, do we see her? Was here, do we see her? It is so that they won't cry near wife. That was a movie said, Dr. Abedimsa, in San Luis, you know. A crown so Okopa, a year, and Yama Cassia who be brave, facilities, infrastructure be brave, or no one and is Sasha say, a car central rehabilitation project, or no one at the buy. Opa cry, baby rolling spark. Doctor, Nyansapo Tv, Independence Square, and then Ghanaian, Awuah, and also that doctor and Sashimbi. Doctor, Eka, a year in Kofukua, Accra International Conference Center, National Theatre, and it's a meditation project. So we need Accra here, Okopa, who said, and Yama Mabubu, and so Doctor and Sasha, I say. Doctor so Enna, lawyer project coordinator for design and construction, Canadian International Development Funded project said Accra Abattoir, and also Doctor Sashimbi. Said the Medican no a project coordinator, World Bank project, a year urban 4 projects, Temali, and in Sawu. Temali Municipal Assembly, a year a car pine, Laura Quine, or Temali, very 250 kilometers there, and also Doctor Enna, a hair, or Moye, or Harry, and I'm announced why, or Emma, maybe to 2 years, traffic lights, say cars do a far on you,
or see developing traffic systems. Anyway, in a doctor friend, and Momoy and Kama. Also, I'm a consultant, Millennium Challenge Corporation, USA, a buying any Ghana buying a kaboom, say, Omo, the Otuo people, normally about Ghana, and also know a consultant now. Roman, doctor, Casa Hodua, or Tibia, Ubre, Timika, a truck. Now, I was saying, kind. We, Casa. Asanti Casa Fiwa, Doctor, assign a cabro for Kama, or science French, and or science German. It's United States, we are a doctor, that's a day, Oko Honswa, the Honsu, but bringing me by Daruma, you are charming. Doctor, I worry about a friend in the year, Mrs. Elizabeth, Awuah. Now, only know a ma and 9. Daruma, a doctor proof for your grammar, because I make kind. She said, a veggie, Mina, the Dama Betty, I'm not to you. I said, Doctor proof and my bonnet top a crack. Again, a year in the paper, as she in a doctor, the new media will be a Diabuaga and a mine. A caca. Damasi, you are. Building us a mastering pride, a motto infusing us the love of God. Seven nations, seven nations, strong. To my name, yeah, to my name, if there is rain. Character and integrity. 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 Raise your voices now. Raise your voices now. And sing glorious praise, calling and sing glorious praise, Koso na bia to ahene akonwam ewo no ho no ne ho nsem ana wa wokrachi ebe jina se ekenkan ye no se dwuma wadi die edoso se de krachi isi ekan ye se so kasa wo to aso akan a ene ye sore me obono tofa ana ode amaye asa de okrachi esira no Jiro Mansem, Fatum Penny for him. Namonia and Tantem, Naviano, Abbott to buy. Oma, more Jerry, more bread. Anybody be a cat? A fat who says that answer. But I never can say, a young walk for 3 years. Who are here, what would you give for him? You have been over the best friend. I have brass yet. What's young one baby? Baba, I told you that him and was saying, I told you if you are here, you see a man who was her. And so, a marino, and Cassette was always young one with rich into you. You ever can offer. I hear you and yet that I said, no more money. And yeah, my union. Yeah, it's the water. Yasupa, Sia, Sia, Ignite, we is here. Now, you know, India, why you never quit. So, what? Obey, as a car, I'm video in this side.
why you want to grow him be account or he might be as on count. A faith and I'm not open. There is no car, you know. You in fact, and what other and detect and one room. Not as a guy, so it's not I don't know. This is not your job. I'm not telling you, Amano. Try it. On one can you reach your apple. Fear when you look at training. It has to be anywhere yet as soon as I may. Fear the son, any actually need not, which you walk on. Then who was young must be brave when you over Shannon. Then when you over Shannon, I've been outside with you, and I'm over for Appiah a walk. A mamre and your man near the woman. Pano prayer, a cabo. I could go to you up with it. Umpire said, I'm very well now with me. I hear my ye could group. What is a would go poor in the man for now? I said, your weapon cost what your man can mind, if you are some mine, but I want to show Ebenezer Chapman a few. Said to me at the Secosia, and the only Ghanaian 2 years said, as if I said 7 on the mount. But 2 million Mawa also who can have a fast was so 2 million windy. The moon. Now, don't think what you did. I find to say. Fa a him fear black and yet, man. A mamma and a man near council. Now, a view ye. Second, I can so over to me, I'll show you. I'm a year to a year. I never said Daasebre. It's not our Roma. Or you that's a big chair. Nyansapo and Papa de Mammy and Nicola. You must say, Jesus, my bear, I'm here to none tree for your Konongohene. But must force it or when a doctor. Sana Konongo also, NTP or when a doctor. A blue had the Eddie room when Our and you said, Opening out and by or Winifred, Nipper Benson, no way back free. I just said, just look at another trap, Bedina. What fat a quam who do be so and a bedroom. And the idea for the Yemen and Bebek Atro. How does it mean? Why wouldn't we say, Mutiti, our year to Mamba Ghana, Bibri, a Dubra would your woman. And now, if I near Ajare said, which me up or crew. The jail said, as I chat to Groby Brino in a dependent pay, and I want to solve my or 2 4 and it does very. So go 2 4 and when chance on my hand, who's our chance of it. Thousand and cracking and of Mubaha, and then Awuah with Nancy. But Mother who said, Daasebre and created when she in our administrative capitals at night, as Antiatum South. We are so. Zanjatem Central, Konongohene Masi. Was answer call was a main from one as he was or Kuribo. Sazona, Yabaha. Anyone inspired as someone. Nearly am your include anyhow. What parcel beside I said Daasebre, or none of your upbringing, or none of your mind, or your name. And until Miniano, Minian Fraction by it, and I said you, the Nam Minia Santan so, a being a baby child. What do you be in a comments on Anima and the Bia when you have been trying? As some pa Minia, Menanamos Sumia, and a Coba said, Daasebre, a boy divine. And in the bar, and take Santan, a big good to be. A better, you are being if I saw. Also, put some pa.
say to me, baby. I made a bomb by a mouse. Say, Wabi, Konongohene Junior Secondary School. That's a very me said, Papa. Konongohene Master Government Hospital. Or her million said, Papa. Southern Administrative Capital now, or her million said, Papa. I'm a music and Papa. So the part that said, Nibiwa, and I know who will be. That's the Dutch, obey your mind, compare Sikampa water, or who, for how, and how. The way, now, yes, Sikampa and a more in Pakistan. The same TPR, before I said, Mara, Usubia was a bit. The better we capture to any answer, from modern Nasubi, with Amina Cassan and Commission, Obesha. Obeyas are no mean idea. Not me name penny for free, Udumasi, a buyer. Ah, one does only say, oh, yeah, was some year, me no, the Babua. Na Kotala, Yenipi, our Konongohene Master, Yakwaya Basabasa, who by one said the hesitate. What to money? What boy and cry? But more than them fear to now said Daasebre said, Opa said, won't fear to know. Lina, a bar, now you have a song, now you have to go. Share, Openia Jari, a beneficent, with tea, 190 sound to midnight. A song, and yes, they do a better yard, now somehow we said, Uncle Henry, come be as a true hope. Now, over you see, I'm a 2 minutes forward, and the area I inquired about. I ain't got guiding it. It is the old quadruple. Over ye, now in qua, one power to the yard, and about your member. If I ever say about commit now, if you do, no, my good to make up. Although Bonipa, now Bonipa, now Crocodipa, the same way you much every baby, said Timbiano, Ebenezer, I mean, good. Daasebre, Adaroma, Charmaine. So we were in an and very good out. None of you may catch a diet. They said, yes, we did, said Timbiano, the Yasha 17 pence, let's see. Obi si trodo matwa. Yesi konu nyina no wonim no wache. Eju oba no be ye konu yi ama sai gabeman ama wie sebe komasi menhia. Ade mesu masre wa ne se. Obo ne se wo be yi no. Enko ba se now, so she be beba. Now they go High Court, Supreme Court, High Court. The piano. Nana come here with the Ghanaian. If you know, I'm such a long way. Who want to be there in ye? They do there some for your move him ground and India. To be so said, you are free. I see a seven. Let's suppose. Now, some back. Now, if you said, Nana. Masahine ekaya no into aso manamwa so betumi aye we nu nyina ade a na mesre Daasebre to Siriboe otoso mienu ene nana hema so won fa akonya no ma na be sompa a manso ni bibi titia chiro nso aba mam no akasewi nana ni mu hanu ya mi pesa me kan se ye nana ma kanyina aye adisia na patu akoma so nse Konongohene on my ye boni etiaye Yeah. nenso nse ewrade nyankopon na moso bebe pa boni nyina afio Sanete. ne nyaso wie Amba. ne nya ni gie Amba. na mafa mo se memma ne se bibi sia metua na mo ma ba Konongo na beni mo aka na ma beni mo dide Is yo. if you say Nyansapo promote ho mopo Sanete. enti se ne waba ne penifo nyina age watomo a me so batampa ma ji watom therefore you ra nyina yetri eja me kwan ahonsi bibi nkyere no na edi asida na yeyi be no twedam What we can as under my boom, Yes, young. 1985, and two for Pokuare, or D50 years. Mene, lawyer for Oahe, that time, Medima Cochempa, na Aba, and never happy. Yo. Now, Tama, Nana, Prempe, Onya, Kabomu, Santamemu, I the confidence by Yo. Yes, young. Adia.
or the kai or the tone trim a far a dear Mutaya Silenim, Uta Abentia. Joe, now Labentiano, as a to Sane, to Sane, the Moko Comasa say, Baba, to Sane, no can there be a Satuto, no all Sane, Joe, my Atuton, Joe. That time, Sabi, a man feel free and a phone of TV. Joe, Sasuna, Miniakitua obey. Konongohene say Atuton, Joe, on our best Sane, Joe. Atuton Sane, Joe, Tuton Sane, Fasade, a couch him. Never got MP at Joe. Oka, a real rebuffy, Joe, we were afraid to grab when you got in a refuge. Zone. Osage Focasa, Joe, And so, Atuto Sane, Joe. What Sunny be a one cry? Sunny be a tamale. What the engineer and the architect, Etcha, if you have some man was here. Zone. Who are young can give us your wool? Joe, The Sion crank about Sabu, the Ufum crank, Sabio, Quebechanama. Zone, On morning Cabisio. Ampa, And the wire Mansunan, Ukromun soy. Zone, Ukroma, baby out to your 200 horse. Soy. Oh, him dear. Oh, Sabi, Nyansapo Kama. Joe, When him so yam. Joe, Fair when him. Come. Joe, Wayne and Passa or the bois at 2 at San Nema to Tun. Joe, At 2 Sunday, said for Kano. Why he didn't cry. Joe, I feel now for over 4 cabinet. And son up him up away, way, about 2 way actual, way about 12 way actual, and not one way up so India, when any papa cry. Number 47 be to a quart tower, Kenson, Joe, we because away the onya, pay the oil maw, until Konongohene can say, a jack couldn't grab him. Joe, And so, Uchama own planning beer. Joe, Own planning beer. Cassette now here, you estate cry, Cassette the whole two, and then as you see a diamond can crash at them. Joe, Until now, I can't say, or be out by a cannon, the brand in a I am come back with Jaho. I say, hey, until Konongohene pass that Sabi never says, Zone. I'm saying, I never change Jesus, I will be dear. On one away. Until Father say, a rubber for dear. Joe, And then the open your free moon. Ampa, Oh, here could any year. A queer to ye. Joe, Said I may batch every kind. A cognac say, be any baby. Joe, Opetra, a so, now so, a man able. Joe, Bohosa, a cognac able, but then ye, then the Juba Gentino, Namacuana, I cracker. Joe, Zone, And yet, Sabit into my frat, Nan and whom I saw, a mamma, papa, no be a bahoa, but to me I hear no, and hear me. I said, I can't, Mr. Yar, me who know me called mental school. Joe, Or Bobra, or Timia Casse, or no of us a crack. Joe, So there be a well on the man. Ampa, So they were found. Ampa, We had no more dear Chaba. Joe, The Bedia, maybe dear, a dear. I fear a dronum back on 51 years. Joe, Zone, Obia the sunshine, mammy who don't say that. Joe, Appiah, Osage Focasa, Zone, He said, what the first ever do more? My first out there, and call him Appiah, not dear Henry, my dog will be a baby, young one is here. Zone, Say, and that's every small because of a beer. That's a car, or control the sumo, or quite in Dada. Ampa, Into Obano, but there is Shabba with the mountain say, Kakrama whom we did him 51 years. The mania be on Beba amount to their walk from Appiah, Zone, Appiah.
Melbebo, all says pro. Melbebo, I'm a anyam puntio. Melbebo, I'm a Konongo, or before now do baby not or Casa if you Konongo, no Casa if you Konongo. Yes, I'm not frame if you Kongo. Zone. I just said the book. I'm a Oka, our Nigeso. Yes, I be Jeso, Oka, our Nigeso. Sabinya on Tema and Kajma, Yabia, Cabignano, a Fukra, because Cabina dear and I'm catching when I was Sosia, or Church Ramame, or Drop Ramame. You obey, my use to also used to me. Zone. Auntie, Osajo Focus, I had the doctor. Momody, Nafa, a bow, dear, Hombrassier, oh, my no, Mene, and no here Casami Bube, a channel. I mean, some moons and show. Set up so a pool. Opposite I can see it. So be or do a better be a no, the Ayacasachi will be a na Hombrassier, and the Jan, the Cassia so. We now order from now a cassia. Order from now brown Hasia. Where Cassachi will be a Ebenezer one. So the American, so with me, I no big soon. Why, I'm a media, I mean, why, nothing once and talk, no running. My pine, as a baby children. And me, I'm a Konongo, any gabi. Inti, Massy or Hassy gabi. Inti may be boa Konongo, any gabi. Yeah. Madame, said the doctor, watching any children. So on one inti, any gabi. Inti, Oban, obey upon we, I'm not a gabi. Madame. Namena ne boafo. Say the yakan on there. Come dance. Adam abombo. Mpendo bi anan. Uwa yendi bi ka kama madam. Bufa. Na sana na. Asan. Biao. Pia bless me sankum. Jeje. Wa pia sansam pani ampam chicken kan kamam. Adam fronun. Adam soye chmacham pani from. Adam soye no. Me wa fane. Nana kwabna Abedimsa. Me wa fane. Nana kwesi jumo. Nini apenini. Nana Kodo Wampon. Aya sumpa, me nana no be sumye, na me ofanso be sumye, na me ba beto aso. Me de nukore die Otuo ahobrasie ebe sum abenga. Konkata. Daasebre frame anopa. Ewia anaju. Mpo da suomo a meba miswai mi yade se me Awuah Abedimsa bidinsuo gina menum e kasa kire de otiye adom ene oserwe de Abendwa mistre tu kwaditu Bobby
akasai Dr. Awuah asese ni konwadi ane nana Dr. Awuah Abedimsa wotoso mienu wababa ye Konongohene asese waso afremo saye na wade atre nana Otuo sebo awono wotoso mienu dwabe mahene wosai atre no na waka chene se worusiomo owiamo ojamo wofrana wobaba enti sese de Konongo adehia abusia eye asra no no wonu tayeye ama menemo akasai de nana Dr. Awuah Abedimsa wotoso mienu one of our Konongohene won my Nyansapo Tv. Sammy sorry and I won't say a bono, and I don't so baba now one my man acquire. Yenim say really say a fay and a waban wababe frefita na a fay a mamani a mania wohono and paying fashion now one more atwaso as I ede a man said nana Dr. Awuah Abedimsa Watosumi one no and praying wababe Konongohene won my Nyansapo Tv. One yatra say a domini adeshabu said in a chiba no and akoye niji say one winner Edward Sebo Ebomo one more Edinechi Ewon. Aha, and that's why Nyansapo Kasa for Niswa. Yes, son in Bajemba, not yet the mamo. And upon your catcher Mosa and Nadia, Jabbing was Santamanta Makua and Yaniwa. Hanuma, Konongo, Akonyano Tobes and Fisha Edbiasa, and ye, a fena, Aposon Foy Pumaquamo, Amana Nanmaya, Mamrani, Amani, and Safata, Nana Dr. Awuah Abedimsa, Watosumi no, says the one abe Konongohene Ewonum, and nay, Sawopa Konongohene, and Nana Dr. Awuah Abedimsa, Watosu Mienu. Arefoye daswa ewu dwaben na Otuo Siriboe wotoso mienu Council of State chairman na himfie ne wey same nana Dr. Awuah Abedimsa wotoso mienu sade amamre ne amane etie no nanka ewo se wokọ na okobo fufuo mu nansa nenso no menemo ekasa yie sade ye na Otuo Siriboe wotoso mienu ede tu dwa no ebre eni sade wiem nsacha ya ye ninti no ene kwan ewenti na wo se wono to aso ne ne yie woto santen na wono so ene ne chidom ene na brempon wono ba na fe won be ma ne trinkwa nti se sa wo hwa sa pepepe na ekoso ye na Otuo Siriboe wotoso mienu wone na hemfo na brempon na se won ato santena won ba na Abedimsa otoso mienu won aba na omababa na kwa aba ama ne trinkwa ewo hono ye de ka kyeremo se finhia be se duasanie na Konongo akonwa no eto hono a ene de nananom ayi pumakwamu ama sese ene me konkan be so same sa wo hwa ye na eye Otuo Siriboe ne chiame baako na kyese wo chia no ne nsam ewo hoyi nti empanfo ne totoso a wono chiachia eko ewo hono a enye asem keto ayeda so a ewo hono nana Appiah je da kaso wono na obaya obechia ye na medi etu dwan no empanfo ne totoso a wono chia ma ne trinkwa waba atenase adwuma no yedi ka etu no fo dada ka kyense enye adwuma eda fomwo nenso no se woba na wo ye ni ya wankasa wanim ebeye nyam eti nananom esa so yenim se enche kura no ba fa ankasa ebeduru hanom na afi wode nsa abeto nsayem na wama nana Abedimsa a wotoso mienu wama no akwa aba na wama se ahye ne komu den ama no atenase arefo na kyese eno no se wo hwe nana Dr. Awuah Abedimsa a wotoso mienu emprepre Konongohene a wo hwe opanyini bi a wote ne nchen ya sebe wayi ni tiri ho esa na eye lawyer SK Boafo wono na wote ne nchen de kan aka kire mo afi na adehye na omugu so a wono eche a ehye ne komu den na wono ama ne tiri nkwa ewo hono wono na yede hyire anase para ede agu ne komu a yede bi so aye ne tiri mu no ntie se de abosofo yi puma kwa mo Konongofo atedenne atadwe ene yatedenne nana Dr. Awuah Abedimsa a wotoso emienu edin no saa na yese yebono ene saa so na etie Abedimsa wono eno no enchakra ebehu se nana akoso chama wotoso miensa eye dwabe manhema na afeye nana Otuo Siriboe wotoso mienu dwabe manhene wono nso beduru ha na afeye wono aba be hye ne komu den na afeye dwumadi no yato aso akoyanim ewo hono
arefo se ohwa Asambre wo mo apagya mu na se obia amanu so e de agya ne nyina ne se ye na Otuo Siriboe wotoso emienu ene nana akosua chama wotoso miensa dwabe man ne ene ne man hema won maduru hwawia ne sa abrempon no ene adehye abusua ne chidom benkum ne feku na wodo nyina ena won mo chiachia no eno eduru hwawia nkasa eduru hwawia nkasa na Otuo Siriboe woduru hwawia nti na ye se e wo se yewura nana Abedimsa wokwa ne ntoma no wakwa SK Boafo lawyer ena nana Otuo Siriboe dika achia no sesia no wona nana Otuo Siriboe dika afei ena woduru nana Dr. Awuah Abedimsa a wotoso mienu wona woni ni edi nkitawo kakra na wachia no ewo hono mo nti sa ware mprempren ya sambe ye nana Otuo Siriboe dwabe man hene wono ene Konongohene nana Dr. Awuah Abedimsa wono mo ena wonu mu di nkitawo kakra nsa eda nsemu a wachia no ewo hono ayefe aya akono yepa ewo hanuma enye asem keto ache finsia biasa de na yese Konongo kro no ada ho ache enu nte ne akoye enigi sem papa asamba ko a ye nana Otuo Siriboe kan ya ye de to waso o se asuopo paso ye kasinti ene woda afam chensuo bia ya kan nyina etene ekogum enu nti sa wo pesa wo ye kese a enye mpaboa bia beto a obehye na emu efam a beda bebre ho ase no ene be ma wa ye kese ampa ene ye sade adena kwa wie no na se ewie yo ama nananma ya amamre ne amane esefata nyina ene tintinti a wa ne se nana Dr. Awuah Abedimsa wotoso emienu Konongofo wo matede ne atadwe enye asem keto krom fi jedua sade sabe kane na nka wo hini ni ho a eka akrabifo tumi fa akire ebetu hye kuro no so na omo ye kuro no so edom kane na nka akokon awoko wo na esa ache yie pa etiene ede ani gie ne anuonyam ene ede abre Konongo kuro ena fe dwaben kuro a ye nana Otuo Siriboe wotoso mienu wo ye man hene ewo ho na akoye enigi sempa ewo ho no yeguso a Nyansapo yeguso esane ne badwemba mu ede emamo a enye asem keto akra nananom ache awie die na chese ene no se ne esi kona nana di card to dwase kwan we wane se de osuo no esi eba fam ni awia ne ade enti no na wo se won mu twantietie sa ka ti akon eno ene ehunu se won ma ya se won de aba abisi no Same sawosha nana akosua chama wono so ene ne dom dwabe manhema wono na adru wono so a wono so ato santina wono ba kakuma bi na nana akosua chama na nkasa wotoso miensa dwabe manhema wono so adru wono ma wode ensa beto nsa yemu na afi wasa ne ba ekomude ma remfi se amamre ne ekiremu anaje se Konongo ekuro no no sabe ohene osum nana akosua chama wotoso miensa enu ntino sabe na konwa pe a chese chinye bia eni ho enu nti ebra so so ba tampa wode nsa ebeto ne ba ensamuo na wo se ne komuden na oma na kwa ba na waka jensa wa ba atenase bra na ebaba som Konongo kuro na monyam ni bi enka dwabe man na efei ebi nka asanteman enyina enu nti eno na wo behu se enam so ama nananom nyina nana akosua chama wadru ho nana akosua echama wotoso miensa Appiah wode ensa to nsam a watom kama ya wusenkita hudie bi ekoso ewo omo banu entama nana Dr. Awuah Abedimsa wotoso bienu ene nana akosua echa a wotoso echama a wotoso miensa dwabe manhema ene akoye nigi sempa sanse akonwa atoye no afedie wonyo de sekan a wobefa akonwa no na wobukuro na manema aye kama Nyansapo ana wani eguso ne wasoguso a usie na uhwe yesane ne badwemba ekwan so eguso a akwa abani ko muden sena ena eguso a adehye ede mawomo ya hu se Prempe College school no so wonmo ato santene ejina kire wonmo so ba all students womo afa school no mu pen ene ye wo mu nim ya kan se all student English poto kasem ebi na ato santana wonmo tia no no ene mprempren yesuafo no so wonmo mu no English broni kan se current student ene current tutors wonmo so ya hu se ebi ato santene ewo ekira wonmo nyina eto aso a wonmo echiachia ba enye asemketo amamfo no no eba ne sia na ese nigye na ede abasansa sa wore opanyini na English broni be kasa ne credentials sa wode ne honsam adi egu honoma a emupi emudo a chese nitirimu bobbew na onimde ankasa ewo honoma a Konongofo wonma ati asempa na oseye sanse
yɛbɛtumi agyina so aka sɛ deɛ wɔsua ne neɛ wɔadwa no deɛ ɛne mpuntundwuma deɛ wɔde bɛboro kɔnɔngofoɔ ɛwɔ kɔnɔngo ekuro no mu a ɛnyɛ asɛm ketewa deɛ yɛde to mu anim na asuafoɔ dada wɔn ma fa school no bi mu akɔ ɛto santena akɔ akɔkyea sɛsɛ nso sɛ wohyɛ a na kyɛ sɛ ɛyɛ current tutors wɔn a wɔn ɛkyerɛ adeɛ mprempren wɔ school mu hɔ ɛne asuafoɔ mprempren yie wɔn ɛkɔ school no bi no wɔn ɛna ato santene a wɔn nso ɛkɔ akɔkyea no prempre college wɔn ɛbɔ wɔn nsamrane sɛ amanfoɔ wɔn ɛno no wɔn na ato santene a wɔn kɔ na wɔn nso ɛde nsa akɔto nsɛm sanse saa school no mu ɛna ɔfaayɛ ni O level ni ade nyinaa ɛhɔ ɛna ɔyɛ ya ɛde animonyam hyɛ kɛseɛ ɛna ɛde abrɛ prempre college school na akɔyɛ enije sempa ɛwɔ hɔ ma ɛnyɛ asɛm ketewa eti egu so yɛ wɔ hɔ ma santini nyinaa yɛdi akyire yɛdi ani kuruta wi sɛ hwene mienu santam ɛhwɛ ne ɛkɔ so ɛne ne etwa gu nyinaa ɛbɛbɔ ho dawuro na afei no yamamo nso a mohwɛ mo hu ne ɛkɔ so mprempre yie ɛwɔ dwaben ahemfie wɔhyɛ ɛdeɛ wɔhyɛ prempɛ wɔn uniform no deɛ odi n'akyi pɛɛ na Ghana Bar Association wɔn president Ghana Bar Association wɔn president no ɔno nso ɛyɛ prempɛ old student a wɔkɔ school ni bie prempɛ college ɛhɔ ɛna ɔno nso ɛkɔ school ni bi nti old student ɛna wɔn nso toatoa so a wɔn nyinaa ɛkyeakyea na akɔyɛ anika paa na ɛsɛ school no sabi ɛkusabi ɛkorɔnto atete ani ntini ɛne ɛkuni lawyer wadaroma yɛbɛtumi adi nkɔmɔ kakra arafo yɛne lawyer di nkɔmɔ baako mmienu pɛ lawyer yɛne lawyer ebedi nkɔmɔ lawyer wadaroma wɔde ani die mu a wodi ankasa nyinaa yɛ sɛ ɛfɛ me yaw ɛchampɔn boafo me ba chempempre wodi brɛ ne sɛ amene Ghana lawyer fo nyinaa teacher ni pia wakyerɛ mu ɛde ama lawyer yɛnhwɛ muhu ne sɛ ya ɛde na na ka kyerɛ mu a mokɔ prempre college oh na mi sha na nya prempre college kɔ oh yɛdamu soronko yɛ bibia ma ne yɛ fɛ na yɛnim sɛ nana Abedimsa a wabɛyi me no me ne serve wɔ prempre college IMC ne so na wa na yɛ kan ne CV wo hwɛ bra wa bɔ a menim sɛ mepɛ krom ne kɔnɔngo nti me ba betam papa achi na msa beta na achi sɛ prempre college IMC na me gidi sɛ na me ɛbɛboaye na me na tumi no kɔnɔngo benya ne ntoma pɛ fra na kyese lawyer enso eno no arefo oye old student on nyina ko school said ye waka Ghana Bar Association one president ena ye ne ebo enkomo no Feidia Sawra Nana Dr. Awuah Abedimsa Wotosumi no Konongo Ahine wono ena yenya asoa no nsanse amamre ne amane ni nyina sesei ye wie ni nyina nana ena yasoa no ewo memma metri so a ye de ne eba no enya se aye nika aye akono aye ni gisam ade ama Konongo man adehye a ewo Konongo kuro no ma sesei de eni je aba papa yenya asoa na wie na ye se ekwa na tene amane ni nyina ya betwa egu ewo yana na Otuo Siriboe na himfie hanoma enye asem